Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio pokwa mwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio pokwa mwasi anansio. Kenkan Me. Adom sesre kusi anansi muno fwe. Anansi muno fwe. Anansi muno fwe. Anansi muno fwe anansi o. Anansi muno fwe anansi o. Adom 106.3 FM. So na adishima mayemo bibia kwa ba. Mejidi senenso ho ye Awurade Adom na watwofoforo akwa pro abetuyen. Yefa aseda mane din na yemompa yese sana wotwetwa mu na nkoyi a wono ankasa womane nkoyi esanse wono ena wasakram nunkumu eninti na mpanyini wasem bia womokase ewiem nye wo krompon no sakrana eninti se wopomu na dwodwo wa wono a wotia na nkanuro nyankrompon bonsa oyade se wode ye adwuma Awurade ma wonsanka bi se wodie ya bawu a Awurade nsia no kwan na wonhye wanamu se wodie ya bawu a Awurade ma wonsanka wode se wodie yekunu awade anase den Awurade ma wonsanka wode na wontutu ya namo ensiye wogidi anu ageso amaye amen mede di obidum bie kwaku adukumi Kenkan Me dwumade nene matra konwom ayede ebrew no nene tim ne tight esanse yase etuo enya chiginafo a na tunti nipa wo bom chidom bom adonten ama enna dwumadie ye de ebrewo eye shan akwa na mo mpanyina dwumadie ni nyina si na battery so ye general manager Papa Bi Abdullahi Awudu sanso na programs manager Joshua Tigo ensu kutam se twetwe na Dominic Amponsa ene topman multimedia wo mo ena drama no ye kenka book ni wia no mo de afra womo de drama ne fra no mo de sound de wuram na fei chese womo de nwom ne namu ana amana ye de na ye akonno na topman multimedia se upeso usua media ho nimdia bomo de asa obebo makache usan womo ko ba bia wafom kwan sa upeso radio presenter TV presenter ebia peso usua camera ho dwuma peso usua light scoring ya ye upeso usua bibia fa media ho bia social media animation nyina no hwehwomacha kwan zongo junction ewo kaneshi ewo na topman multimedia ewo nemo mfa number we na frɛ said ye be ya se ekoba se media ho adwene ba otrimu pa no say topman multimedia na so do ani che number ne 0244 022 778 0244 022 778 jumakoi jumadie wo mo maso yasene ya krofo ya nuanom Bureau of Ghana Languages o maboa ma nwoma tintim ayede watintim nwoma episode ko kasa hudo ma bi afi na episode tintim waso da ye bi wanya idea bi a opesa odigu nkrata so bomode asa obeka o makache womba ya ma won amanyoku awodo no manifesto monfa ko Bureau of Ghana Languages no monye enfamma hwomacha kwan enkran kropom 37 military hospital na chipe eho eno mobata omo ben community youth center wokwa ho omo baboa no ani so ade hunu nyina etimi abam wo mo nekuta yemu ema enne Kenkan Me dwumadie yede ebrewo enanso bo fatena se bia over akwa bu Yenua na die ni fa ma hwe oh shine as always do system dey na Adom FM achitafo tetehofo ni bi so 2009 na me sponsor in recognition of your immense support during the 2009 edition of the Adom FM annual May Day blood donation service of Ekisi Piao into 2009 na me when we were na me kaisa me ba Adom foforo no na yetaye announcement pa ewia announcement sabre nam ne na ya abo mponsem na ye yetaye announcement pa into of Ekisi de enye 2009 na enye na me nya Adom na menimu ne kure mimi ni wo ayi abraka ho say wo adam ansa kra na me be ba Adom ti no wo fa de oye busuani prekope na enenso wo fa asenso aba
Nana uja. Yeah. Ofa kwabo. Ijiao. Na just me the family nyanya sa. Akumi wa. Wa ba me chia wo na ma metie fo so wa ba. Just what twamabo. O de mi. Wo no wa fe di fie nkomo. Wo de mu ni fie nkomo. Wo de mu ni fie nkomo nwe na mnyem program. Ofa boko de. Ofa ye boko. Nana sa ho de o. Na do mi ne. Said we see ashu fitaa yi de na say nkudimdie mu ana ewoyi nkudimdie mu ana ewoyi ye de rade asese wache ye nkwane ahoden biom na wotwe twa mu beka ye a na brenya akopie kumase okọ wankra wodwane ya masamre ne maame musu ya ye na yie ya bọ na wuto ene bibia na okopie mu okumase no yesi asrafo bia bechi nkrofo bia brenya ka ho na ehọ no ena ne yentimi hu se ye kwa kwotwe na so se ebia obi na di samane ne ye ka se ye no ane ye kọbọ ni mpre se ye di na na ofa ka bibi so wosusu se ye kire no ne ya hye ne sre ni na kan na sa ne kire kite ho no na soja onya na wo ko gina ho se mo mfa me soja na onko ayiruku David ya kire wo keke ya kire se ne ya kire krante o ti se de ne okoto forms na auto forms ni wia na wako ewa kana na ehu na wako hurihuri na edin so we besi no bo se okoso ansa na wako medical kire wo keke ne ya chi omo by force ne ya de woko adintia se o somo wo man ko akosomo wo man na ade wo somo man so eno entokwa na ho na nkosomo ya asemu enti se ne ya ene kra wo ha no bia fro na epesem ko soja na anya obi amane mo ame na ska bia kra betua ne ade ko soja fe paso kan ne de na ekire ni paso na ekire ayi na hayo no ne mu odin na din umpe be ko si broni breso sa bre no na ye oboni enti broni bibia no ya na nhye kakra na ye pe na omanfo mpe na se de ntia se na ehu obekosa sa we no ko ho enti edin ko ba dodo na mabiu nti se oyokoko no amana wonso okobia wonfa wo penso wo kwa kudisoja nti no machiro tule ka ngoma na obuhu se enti ene na be kire se ye de ne ko se ne a ye papa Rollins bae na etumi kire nkrofo de won koso akoko so won se ebisi fa be fe na soja te sabre no ti ho pa no ma me ko wo fa nana minia akwa ba biom yenua sadi wo fa ichiri mu na ezetete de na nya ahonguno so wo fa cha ba kwasem na nya ahonguno so sanka sabre na nka wo be ko ana ka gize echu gumi oni jo ba asem ka se pari jese ka echu ti sadi ebrenya ye ya achi ni ye dotre etina ne mungro me wo dotre de jama me fa 2 ka na nya 5 na ye nkonkohwe ena nso biu eno ne nwoma edidi dwuma ede ne betu brenya Kofi, se wohu, we disa otofo echi ama nkofo ibubo wudi. Se ye kan ya mpese wiase wunya asama na wuhu udofo. Medie, we mpusu mikra na se mete obi ano se enameba efia brago so ena amana basa mini oni no ebekeka ntam kese. Edien Kofi, ntam kase. Se wachifo se wode ntam kase yeden. Jo, na se medie mnyati no obi ano a ena oni no behu. Muna munim. Sese no fa twumasi edina kwaji sikaduro ono okọ ade enso no yo adi saa na oye na ode ne wo fa ase ba ko pe kwaji sikaduro agidi onim ena obeka se ename so ena ama na basa edi beye na wotwe na onti Kofi brenya ehun popoye bia no oye wonum adwene se obeye no ayie ewom na enipa pi bu afu Kofi sabre die nanso ye die oyi woyam bua agya kwaku ene ne yire obo wonum nsanwa ema ayefe se enye Kofi wo fa twumasi ena waye ne ho abusuapani a anka obenya nsanwa ama aboroso ebra wotu sikai edin ewo badwom ema obiara epene omanfo no empusu enu abena kora wose apu mi di musika den ma wuma mudu omunyina ehihye fom obiakwan a ya bre no ho atitina mo adu sise
aye bewu amho asie no mudi musuku abedada no aku na to na twene ya ena mo betina ha ebo me nsawa me de musika eye den ye me ya sa twa me sunu mu po se ni funu mpo ye hu me de musika de me de ya den aden me si musika na hia me ye tuwe nkontomre ani ebubu wie mo fa musika onya me na me ndi me hia ba mo se de mo do me ensu munyi na obi anu odo me adan onja me ndi me hia obi akui amo afri me nsa wie fe na wa betena ha eno abnade na wotwe atwam ansa na open kwan kakra bi afafa nanum ne kunu kwaku die wodie ode berimanti edu se obo benakora na ode ne ntoma esini epepa nani ase sede asem no ekoye no eye nanampo ya wonipa asemi empusu no kora ene akwase agi nanso wanyina nimpote obi besie jamase ekunayo jamsiriye kosi ebo modin se obeboa nanso anye enu abena ene ne kunufe bosia kora ankode ma wo mu akiri se onfanyo omba kuri eyi no wanye nanso ampusu akwasi kora wochiri kofi eko soja bra kofi dwane free sawachi no wode nani akire kumase sabre no a sawachifo emenema ene ma ate wo hu aguwuram epe kofi efunu no na wono de wonam kumase kwaso wo free sawachi esi timpomu pe ena wonya loli bia nipa ene nneoma ahyemu ema emutrae loli no ede wo mu eduru kumase etete pe ena police bi ede wa no loli no ejina ya kwansini ena asojafo beye ensia ede atuo ene bono betwa wo hu hyiae na soja broni baako eka wo hu afei die police no ebeka ne se obiara nsi fom na eho ayedin obiara amowa jama obabi ena otumi eka se debio media ya tete me dada me nsan tete bi obi anansa bia me bekuma ase ha obi an bisa me da na samose me boa kra monhwe me nsa monhwe me twa hey mame you come na si fom obi ase so betetew si fom na janto ato bebre no abansa sum woni bibia aka akontufo no nyina esisi fom efiri sojani baako anu a wose hey mama ni nyina mu wai mo mafro saka wei na ema no nso mo nkofro mo ka owura soja uma me begiji misika ansa na odo makọ baabi ado ombeko hey madam fo chanto atoano ti ya kuraze ya fa wan kobi sika sama wojije ja sika sam no na fro lole ko emerima no a mohwimpo na ofoforo soja ka no ema no so afoforo wom de ema etui edinani kire kagitia dobani no se mo ye madwuma nanso me ye misika dwuma mo de atuo ene ahunahuna abese madwuma kwa we nyina e kase nkwase adwuma kwa hwese ehu eni sironti mmerima nkantra ngwam emu fampo antumi amowa ebere na otu eba obetima gina ho dobani no asem no ema no ahoden ema okasakasai ebinum po esui efrise ehyenkani no asem no ema wote ase se wabekyekyere wonum ekunum ene wonum nua berimanom ekosoja ama waku empanifo se yenhwe abofra nim ensoma no asojafo yi anhwe enkrofo yanim po na omu enan efoforo edo omu atuo ekurakuraye mienu a aka nso ene obroni no etena ka ketua bi mu edi omachi ekoi asojafo yi ede emerima eduru de odo omu ekro no okoyi omu egu eda bi mu anche bia ena osojani bi eba ho wahye ni soja atade a watwiso ama ani edwa shen osu ewa ne huna no enwi afu atua ne hune ebon kra ne koko ase na aye tetre se ase bu echenso a ehye no so yakata nani kosua so kra watwetwe na tade abɔ ne furumu ama ne to esisimu yukuyuku wode kojan tentene bi nso amamane na sene wode potosi amamane ne nan na ɔhye mpaboa duduro bi a enade epomapoma eto okoduru edam ho no ohunu emelema yi de aresa echia won se
senu obiara mua wasan adan no twi mema mo aha hey itimi che mante ana maso na sisi wanyina bu afu nso ontumi nka ontumi hunu de ntia wodo mo abefiri ho no se me chia mo na se mo nje so a mfa me ho mesi che kwa me se obufu a eda wo yam emarima te se mo mutiti fie edi marima sem egu ma so kwa ye de mo eba be di soja mumpo abansa aka mo se mo boku se mo nko abansa nya aka mo obi hwe abofra nim ensoma no hey muntie ye be frɛ mo mako akɔ akiri ho se wuduru ho na doctor ese wo se kofi a na wokɔ enye saade a na waka ha no nano esi ya ɛna ɔdane ne ho sɛ ɔkɔ sei na ɛhɔ ayɛ hu kofitu odin wɔ se na saa na yɛkyi onipa de ne kɔ soja ɛyɛ onipa pɛ na ɔde yɔ adeɛ adan obi sɛ ɔpɛ sɛ ɔnkɔ soja yɛ ade pa nkɛn ne sɛ mode ɔhyɛ ɛkyekye nkɔfo ade hyɛ kofi ano ansimpo na akwa no ɛsan ɛba hɔ wɔ se hey madamfo aha de yɛ me camera sɛ wodi kyim a mebɔ wɔ no so sɛsi a hwɛ wobɛbɔ m'ani so sɛ wobɛbɔ m'ani so sɛ mede wo ka saa na yɛbɔ onipa ni so kofi ɛka saa no na n'ahokafo no nyinaa anya hoɔden obiara pɛ sɛ ɔsɔre ka bi anaasɛ odwaneɛ akwa yi hu saa no ɔyɛ ntɛm ɛyɛ biribi ehunahuna wɔn ɛtoo deɛ ɛde no ɔka awesa hey nkai na bukaka yesi sugar kai aboti kachiko kofi sɛ obiara no aka bi na sojani no ama ne nsa asu n'asom wam ɛhɔ na kofi apɛri asɔ akwa no bu atadeɛ mu sei na ɛhɔ ayɛ we asɛmbɛn wɔkase wakɔ soja nto de wɔn de ne ba bisisi obi ara hey usuro timi mu na me yode na abo masu no me yode na abo masu no na me yode na abo masu no me pesa hey usuro me yode na abo masu no me po obi me fa cho hey na me yode na abo masu anche na soja broni bi eba hɔ soja ni no egyae ntokwa no etwa purisi mienu ntoatoaso afi obeni no de brofo ebisa no de aba akwa no so ɛbɔ mmɔden ekyire mu ɔkasa wie no na wɔn a wɔwɔ no ntumi ehunu deɛ wɔkyerɛ kasa hodoɔ mmiɛnsa ɛna ɔde ɛfra kaeɛ hwi na aweza nam do na brofo nso abɛtware mu kofi ehunu saa no ɔdane brofo egu mu ɛkyerɛkyerɛ asɛn mu fan obroni no atwe kofi ɛkɔ ɛdan foforo bi mu ɛhɔ a kwansi na kofi ɛsan bɛka ne nkorɔfoɔ ho wɔfrɛ wɔnom mmaako obiara kɔ a na ɔma no konko sɛ ɔnkɔdwe so engum ɛma wɔn hwɛ owie no na wɔnya wɔn mu bɛyɛ edu aka kofi ho sɛ wɔn wɔte apa a obetumi akɔ soja no nkae no deɛ ɔdɔngu kaa baako mu ɛsan de wɔn ɛkɔ kagyetia ɛma obiara kɔpɛ kaa ɛkɔ ne baabi nanso na sɛ wɔkyi ni biara ɛmfra wɔn mu ɛna wakɔbɔ amaneɛ wɔn a ɔfa wɔn no deɛ wɔkyɛre hɔ kakra na wɔde ntaadeɛ ɛkyɛ ɛne mpaboa ɛbrɛ wɔn kofi ɛsrɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔma no kwan na wɔntwɛ krataa nkɔfie nkɔma n'awofoɔ sɛ deɛ aba no nanso wampene so edi bɛyɛ na wɔtwe mmienu no na nsrabɔ ɛne ahurahurie ama kofi aka sɛ praedua ɛnyɛ yenum nko a ɔno mu efie ɛne sukuu ɛne afu abrako ho nsɛm egu no so ohunu ne ho ano ɛna wasan abɛyɛ no sɛ yie nsrabɔ no akyiri no wɔde no kɔma obroni a wɔde no kasaeɛ no sɛ na ɔyɛ doctor ɛwɔ soja no mu hɔ ɔka kofi ɛbataa ne ho ɛkyerɛkyerɛ no doctor adwuma no ɛnna kakra atwa mu no afei na ɔhunu sɛ kofi ni n'ahokafo no mu biara ntumi enwane yɛnti oyi wɔn ani efiri wɔn so kakra yɛyi na dakoro anwummerɛ kofi yɛ n'adwene sɛ obɛwia ne ho atwɛ krataa akɔma n'awofoɔ ama wɔhunu n'akyiri ɛkwan ogu so no a ɛna obi bɛfrɛ no sɛ kofi profum ɛhwehwɛ wo yo ja meba asɛm tiawa a soja pani ɛde to anim ne sɛ seesei yɛnsa ka nkra sɛ nipa pii apirapira ɛwɔ bɛɛma akono ɛfiri sɛ ɛko no emu ayɛ den ɛwɔ hɔ nti yɛde asogyafoɔ efiri ha ɛkɔ hɔ nti yɛbɛkɔ kofi si obie na no dɔkota na ɔte hɔ no se hey madamfo soja mu deɛ yɛnyɛ yia no sɛ wɔse yɛwɔyi a ɛsɛ sɛ woyɛ
se assembi enyo de kra ese se wo ye adekodio ne wie ansa na obu se ho asem Eba sa no Kofi anto entesumpo de okan wo ne tirimu ane se enti sei na wo be ka me kasabo ahye me yam enya hye meduma asem ni na amanyame sei na lolly abegyina ho etwen akwantufo no atwe wo nneema akonkran oduru enkran no ewiemhyen egyina ho etwen wo okokan wo na wo nkran no ho ema ewiemhyen no ede wo ekoi wo no su tete wo no na o bema dadaada Kenkan Me, Kenkan Me. Itro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Adom 106.3 FM so eni Kenkan Me dwumadie eni eguso ayede ma won ntia na de kosi ye no no ye benya daja bedwafo ha de ne asinsam ne koso ne asua de e de afrim na Facebook Joko di atfo into Facebook a messages ne bia di kan aba we say your friend a living man ne message a wode aba no was a good show was a show no pepa was monkoso na monye ne sa emfa emaye nyamisha mo Adom FM ene adwuma pa a moye sa so na kwadwo asempa so message a wode aba was a nice show pa na kwadwo asempa furnitures eno wadum kumase eho eno wo a wo hwe edum kumase ye chia kumase fo nyina adobwaten so message awode abos live from Belgium eho ena wo tie ahwe ye ede afri adobwaten esa so di bia ba won de high eno wode bai we so see your friend oseusu so de awode bai eno so ye ayede awurade afi na agro ne ba beso we see your friend Kate osei eno so very interesting was a very educative jumadie no usua ana wotia usua no ma bebrebe from George Kingsley obeying message I want so dey about was live sunwane ehon wo hwe yen etie yen so e dey free na we dey awade by the China kasa no we Troy Richmond Kofi Apia as message I want so e dey abani was what a program mo bo adwuma nyamisha mo pa nyamisha mo ne adwuma pa mo bo wo so nyamisha so nya daje na wo dey wadwenche eba Abdul Rauf so den message aba ne dey awade aba and was the oldest radio program in Massa Revival nyamisha mo pa Isaac Chumesin so Tel Aviv Israel eho en wo hwe de free sans na comfort esedua ens messages ne doson na mom yambra fie na afa yemedi nkomo yambra fie ne yemedi nkomo ofe nana dia droni o say da me kan they say wo fa se ko be ma o Bema yago Bema East Africa Bema Besiva yago Bema they say wo fa se ko be ma o ko broje benye tukwan kwete je ni be wo Hey, ye awurade nye obi ate se brenya na tamfo mfere ne mom so obekọ obeba eno so ya asem ye hwe kwan a ye fa so a ye de che no se otebrofo ne ntino obroni no tumi ne na communicate nti bibia obeben obroni no nti bebia agya wo no nyade a ono beko ye hwe entitia as a medical team ye hwe entitia de man no esanse brenya de na wo ye ni nyina no nanka na doctor semnim yemma obi aduro na ebinim nanso hweba bia ofri ne ba bia okoye ye che no nipa no fp na sem etwe ne ben na wo suku kakra na se o chifo do mande ne koye no na afiba ne sisi yayi so sa se nipa na o koye nyina na kire o no bia ntebrofo aje se brenya enti obroni no hu se ati se ono ntebrofo na no de atare no ho ndi obra akodu ho no medical team ho na akọ to doctor bidi be ba na fe we ofa ye hwe ni sei school de obi atimi ko bia nkan ya nanso enye obi a ne benya sa akwanya no eti ekoba se wa ntimi anko bi kra me de ya me kan se bo ho modern na won so ko wanim nemom se obi wo ho na ofa enne akwanya aba se obi na ehwe no sana busuafo na ehwe no na wo so wonu sutimi kɔ no konya nimdie wo school mu na wo ye menkɔ a afutuo be na ade be ma ne fa brenya de nya mfa to na obi wo hɔ a nasema ne sɛ ye fie die sa na che so underline sɛ ye die eheda eni hoti ehu hia sɛ obeha no ho saa na binom ayɛ o madwen obi okra wade ho asɛm sɛ obadwinani na wade awade no o sɛ fie de ye ngware ho yena nanom de awo ekosesa sika
ya wɔn de sika kɔsesa nipa yɛde wei kɔyɛ wei na saa asɛm no adi ne tirim dɛm nti bi ɔkasa no ana ɔne hawa da n'ani kyerɛ wokasa foforɔ biara kyerɛ na anya deɛ ɔbɛtie saa na binom ɛyɛ wɔn saafoɔ no deɛ bɛ futu na ade bɛma ɔmo ne na mede mo mpaa ne sɛ Onyankopɔn wɔ nhyehyɛe de ma ɔdesani biara nti atwa sɛ wotumi ehu sɛ baabi a m'ani kyerɛ ni nti ɛhɔ na mekorɔ sɛ abusuamu no nyinaa na sɛ obiara ntumi ankɔ sukuu koraa hwɛ sɛ kuroman no berenya ɛna ne ɔkɔ sukuu yi o nso ne papa no maame koraa ankɔ sukuu no bi da me afotu abede ma amanfoɔ nyinaa ne sɛ Onyame wɔ nhyehyɛe pa de ma ɔdesani biara na mmom chance no ba na woanketam a na ɛtwam ano ano no wonya bio maame mra nana so nana minia yɛnhwɛ baabi a berenya firi ɛne baabi a wakɔduru obi bɛka sɛ yɛ adom bi na adom no obi nso bɛka sɛ ɛwɔ ne hyɛbere mu sɛ wɔ sɛ basaa obi nso bɛka sɛ ebia mehu sɛ deɛ menka no mpo nana yɛnhwɛ berenya die yi wohwɛ a woyɛ honhom nipa ɛdeɛn ne kɔɔ so community media na unjimi ndi ɛti na mebisa no menyuni asaka menyuni akatia unjimi ndi ana so unjimi ndi asana matwana unjimi ndi very good what's up in come sheka nene yamonyo fasu so asimi ni na monyi meja asiki me ka se brenya sɛ we fifie no ɛyɛ na obedi ye kwan bebi ama no so on de Nyankopɔn ayɛ Nyankopɔn wɔ kwan bi a ɔde nipa biara de ɛfa so ɛma wo kwan de ebie so what you say no nipa biara kumi obra etire no nkonimdie na ɛyɛ den ɛba bɛnoa ne sɛ woni bɛyɛ den ɛbɛyɛ den ɛtɔ da bia na bambu ya ba wo sɛ brenya edu ba bi na ba mu bu yo wo sɛ na watwetwam kwa ne yɛ ka sɛ asɛ na ne atan ɛna ɔde ahomteɛ efirifie nipa bebree tie yɛn nipa bebree hwɛ yɛn Facebook nom ne ade asambre wo bi kura tu kwan wo bi ma so sɛ de esi di na ne sɛ de ɔba ne si twa na chi no kan yɛ no kore because obi kura tu kwan a paper sem kura ho ayɛ diama no abrabo ne twa ne ti ma sɛbe sɛ ɔbɛyɛ ko obepie kura kɔ yɛ adwuma kura no odumi MP sɛ wade ase but ni nya na ɔsɔ otumi nya yɛn gidie ɛna kokuduro no to be too gidie anamo say oh they consume so be for so because ade bi wa obetima for so physical saa so no spiritual na bi anya ma bi so sisi kwan a hwɛ won say na de brenya ɛde no kɔ ya soja ni pompo ana na ade ni nyina no na ɛyɛ ɔsɔ ɔhwɛ ne den ya nhyehyɛ no maako edi kan sanka brenya ɛka asa wachia nkade ne bisi nkade ye de mba nkobenya saa akonya we dabi dia toso mienu sanka omukoye no ena soja ni no ame popo ne ni anche na ama brenya nka brofo ama broni na antia eno so nkade ne besi eno so nka so akonya ma wo eti etoda bia ye wonipa bi ho a omo hye wabufu poto kasam yesi they provoke you said ye be ya obesore no aye bibi wetumi aye bibi eti ebetumi akase saa soja ni no oye brenya nyame aye ne Nyankopɔn pa eso obekom brenya fan so ota no ya so anta no so what you say aha sansuro bu on so to na obi anaso to bi chana nipa no e hye ne ni ya office bu nipa ne ta no hwe kumi mi ka se mi kiro temia mi kama se mi obi odo na obi opawa asem na oyɛ mfom so a ɔka kyerɛ wo jo be mfom so no an kan kyerɛ wo no ɔmpa wasem no ahyɛ otachu what you say I say yetu amuna to na wonim sɛ wonim ne yetu amuna to na obi ka cho sɛ bebi a wokofo ho nye memfa wo so te kyerɛ ante mefa ho no wafam no wakotom so what you say it is also na bibi one obi show de anaso o mon Kenya nipa no show den ama wo hu sɛ ade we wobetumi ayɛ won sɛ so jeni no o hye ne din onim sɛ brenya wobetumi ayɛ but ehu kaka na heden ewo no mu because na samre na ehu wo pa eye easy because ade we ni down so ya chill by force dey for me you can come in fan easy so what you say me fan easy no credit ba ko pe because abina be o fa train mu dey o ba be den o ba be di mu so what you say because brenya no the ye dey kwa Nyankopɔn ni shebra Nyankopɔn dey man say etwa say o fa sa kwa no so na konya ye den
epie edema na brabo enti so ye brenya na wote ba bi na wonim de ekoso amepa achew ebia ba bia wote no watena ho ache sori kakra ebia ba bia wani kire no wakwa apempa dano ho kakra ne hwese be ya esa se brenya ntua na mo wo ya akanye ye da but sa wachinki di na tem won se kumi nipa wo adwimbu an trimu a enemeko ochemeko delay o delay sa na ni beba na so no na de egu what I say lockdown e buy on so one once you ade amfi sa lockdown na tell say wo nipa no so wo how kakra na wo problem this is the time I saw bia ni bere this is the time I saw nipa eden ukanya ho ka brenya na adwen se ma mentwen kakra nsa na kasi na chi so what I say e kan ye die mma so what I say ma memra ofaso on ofa yenhwe brago papa na ni bere ya wo so aikon se wa obegege no be kantam kase agu so ne ade no wo kan ya dikoduru ba bi se brenya wo fa ye friend se twumasi ena wode na kwagiske do kan ni osi ni pi nya se bia wo si ni pi so wode na kwagiske do sana wode ne wo fa ase ba ko bi kwagi wo fa adentina ye bibrem ha enkankan ye mayimu so obi bo no ho modern na nyamisha ne kakra pese sikaduro aden akra kane no na adwuma de sikaba eheda eni ho uyi ne galamsi na waye no tete ho na ho omutu sika enkumra uyi sika ne tuo afiri ho a na hayo na edi ho bio na afi akom ye obri konfo akom ye nti na ebinom heda etu kwan ekwaji suman ede bekom ede peska nti na sikadwuma eni ho broni adwuma ni baabia ena pa bia ni baabia nso benya adwuma bia ya na ye obi a wokodo adwuma ma na kura sabe na heda ntwe sika oba da besra wo se ye otran ko jana fum nti fum na wo ko akojara no nyade a wo ko abeji sika bia nti na adwuma nkasa heda ni ho nti se obi nya sika na se ye trace source oyobofo ana otu sika otu gold nkumana bia ana wokoma na tisane ma wonu mu bia antumi anya ansa ne na kire se wafa akwanfoforo bi so na di enya sika enam se ku adwuma ena bia ye bode na wo no mesumi wo bi ma me ya nso obi asoma ti nso obi banche ebroba obi ya wabro ni bekuro no so banche ba obi ya banche abo na chese competition no emu heda nyadin agi wonu ma yes ani ma mekan anase odigwa na adwadie pe na ye neutral eno de enkrofo tumi efiri wo mukuro so ekokodi edwa obabi kane no Ghana ha ya kura enkura na odigwa kase obaako eni suadro ya aguna suadru tete hono kura ye commercial town pa no tete hono ba ko ne suadru ensawam ye na nipa free eastern region ne in the central no kusa kuro mienu eni kura agidi pa e wadwade ho nti obia ma na ho so a na wo kosa nkuro ebi so akodi pa okodi ana se okoye store okodi dwa se nya dwade enya hayo enya akom ne sika tuo dia unya sika bia na ehye ho asem ewo ho enne yi so kra susu se ya famra ne enne yi kra nso no ye da so edwene sa ho enam se eye biribia eye nokre pa se miribia betwam na sa de no ho pa nenne nso yi giskedu entwem ye bi mu giskedu ne ewo ho na ewo ho sikaduro ewo ho na ye adwuma sa sikaduro so obi ho ha yasura ne pa ye mkofo dwada kwa adwuma yi onka ho obi ha ye fiewura onko ba bia onton bibia enso pebo san wo fie ho be ma obi oya browa otikwa no oyuruma otikunwam ofa de o kan mentiase as madwene ya yira ha wagene ya yira ne se sikaduro ewo ho ebinu wo kwanua san wo faso edinya sika obonsam wo ho yeho yakopon so wo ho na obonsam so wo
nipa wɔn mutumi ɛkɔ ne hɔ abesiabɔ na bɔ nsɛm de sika na ma wɔn na watua ɛho nhyehyɛeɛ a ɔno bɛyɛ nti sikaduro ɛwɔ hɔ. Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me gusu sɛ me gidi sɛ wo sua bibi na Facebook na obi the message bi aba Facebook me ba o se yefra no kwadwo ben wo fati o nana o se oni Ghana wo watu kwan ko obi mas na oni mo man wo koso Kandahar Afghanistan ehon wo koye kwadwo wo se wontimi nyi obi ani upia na ayem hyehyo kwadwo mesro obi timi abrafie waten brafie ni emfa adwene ho oba ni mo oba de asade akata de tini na nimu nyina Kandahar baby Afghanistan baby atomom na na Afghanistan ho oba ho so ba be ho so ba die no un so yo ba de na so we tuntum so efita so e hu no skadi nipa be kwachu Kandahar na ho kasa be kwa na wote anti ukọ language nkuto kwadwo nyamenka ho ate language nkuto na mu ani na ho said be ya nkoto esam Elizabeth Kellis message award about a nice program me enjoying a live pa me the free also the free ni ko afum na eba we see a friend find a home also me enjoy program ne pa nyame hia mo ne adwuma pa mo ye sanso na kito senso dia award aba also that is why we said every misfortune was say you was saying be can say bibi boni bi ato a na chire no etimi edane insha e mane ye eti ma memra so nana na yekan ni yeka opanyini twumase die yi a ena sikaduro enti obi ntimi mo na ho moden sam fifiri e ma nukuredie kwan so wontimi ni ye honhom ne honam mu kumi ewiase yo bia so na disk dura eboa no David anyo bia no betime disk dura betime aboa no so what ya say beboa no say na kumi obi betime nya scan na ade beti no wawu nyana so ho what ya say anyo bia won sometime last time na me ka say me say krana etiemu no obia ne kra nyankopon odemano so what I say any krabo bia di nipa na chi so what I say obi de ye nsuo obi de ye ja obi de ye mframa obi de achechire oye ne bibia nyina aboko obi su de peteku bebi obedu bia obebubom ama obi atenenka obi su de ye dwan so what I say obi su de abrechire dwan wona nwa so abahina we are rough for benyum sisia so what I say it is also na krana etiemu na ye krana nyina so na sebe na ni just ka ho sa what I say krana bi o ha impiska kumim na me ka tro obi betuma ko piska so hwe goma improvement kwan su ya goma kwan su ya obi fu na efu omo awon ba sa ko wieska ina scan fi ken motor police for chase om ina scan to nara akwa efu omo akotu scan o gira ho sa ma police for na be first scan ko e say na ebia na yehu ayene kra nya ne dia David ayo dia say o jaka o jeske man hopo no popo sa shay wan ka ho bepo David nya dia kubi aba fa we say na we are pushing video bit me you oh David you find say obi ani yankopon kwa aba fa so obedi ye se wokọ enwura mu a utum sum fidie eto ho na de aduane ato anim emo atimi ba ha wo mo maduane no ho ebi akodu abobi mo bituma bayire ho anso wo mo maduane mo kisan se emo anso wonim de se sa sika ye dai sa akodu ye dai sa aduane ye dai ewuni pa dasani obi so be fa ene se eni nyina no ye akoma so ho obi ha odwene kọ akiri se ebia na eyobi dia na efirato kane no na ye mfo bia de kwa nei na ase nie kan na kan ye kane no bia mfa na ofa enei we wan go wiao enei to bona na me ba ma me ofa so enei hwan na eja na ade ato amu abefa se ebia na Ghana ha etimi yira so na eji se moti ye kane no na se obi ye kan se obi atu ehu se obi atu ehu se otu ehu a etimi bo hu dawuro ewa ene bo dawuro se bribi sei obi bribi afira to fom
ndi o heda nkyerɛ ade no ne kɛseɛ ne na dodoɔ nti wo a wode ano behunu opani asomasi ana behunu na asomasi ebi na bi akyi ne yɛ hunu bia saa na wade ira nso ati bɔ dawuro sɛ ma de sɛ ayira na behunu emfamra waseda me de be ma na radio so kra yɛ da ati bi nti kane no na ɛden sɛ obi biribi bɛda fam na obi bɛfa enam sɛ na adurosam wɔ hɔ na nyamesom nte sɛ ne yɛ a yɛde biribia hair class nsa no ne ni hɔ saa nti ansa na biribi bɛfa fam a wobɛkɔ akɔfa no ɛbɛtumi ne nsunsan so abrɛ wo ne wabusua ne awo ntɔtɔ kane no kwa yɛte sɛ obi akɔfa obi sika no adane bayere yɛsɛ obi adane ho ahwan ɛnema bebree ɛne ɛde sikaduro bɛyɛ o nti saa sika yɛ yɛasɛte da hɔ yi ebia na obi de sum fidie ɛno so ɛnɛ yɛkasa yi obi tumi de sika ɛkasa gu so fa ne ho a na ɔde ato ɛfam na ɔde boa to so uhu na wokɔfa a wofa saa sika no a bia 10 cities anaasɛ bia 100 cities koraa na ɛda fam ebi wa ne border so na wadwe amma so wofa ɛyɛ seed money a ɔwɔ a wɔbɛfa saa sika no ɔbɛgye firi wo nkyɛn tax every time ɔfa mɛsa ba so nana ɛna na ɛwɔ adwuma na wɔ kasa no wɔka yɛka sikaduro ɛho asɛm sɛ obi betimi ɛnya sika abra wɔnye sikaduro no bɛsam fifiri na na ebia ne kra ana ne hyebre nti besi ne yie kumi won say wade be friend lucky and star so lucky I shine a o star shine a o favor shine a kumi umbre so what you say ubede hu say shine very good so o lucky shine we say bibi bi obia na ekoye ye den e de maw it is so ye bibi na enkoyi a enkoyi ma na tese o lucky na du na say ya e was so bisa chi what you say kumi e ti say dan lucky ni ti say dan e dan watum na o safo ayera obede bie dan na kom utumi bie dan no so what you say aso tutu ki no na to foforo de hye anasa asa ko hwe ki no udi bebie sanso na o star no so duma akumi uno bi ko peduma nipa ni benya wunya eduma yetimi sa so enti na ya de ma wa unyi super na kwanya na adan ebie e de ama obi timi dum obi de pa sunsun mu se wo de na meme wo me de no so twen me so twen meme wo beyie so what you say na meme ni mi say wo shebra na wo de ba asase no so what you say bright so what you say ni mebusu ani no wa metu we de akosusum wiase si en lock kumi o star ema bibia obeye bia no ema ni yeye na kumi obi anya sika pa at the end of the day nipa no be bofo what you say nipa no be bofo kura mane afi be ya srasrafo obi oyo de fo pa o say that make no what you say because they one born ho ban nana me ba wo enchetifo bebemon minim say bia a wo no de ye kan wafa bi mu ama wa wo hwa wotum say bibi na si bibi ho kwan ana say bia wasori etu anamo bi te se brenya ama wakohia yedie bi obi nso tu anamo no wakohia akwanhia enne ebra ne so a yebebie na wo so abam na wofa ye hwe na ye ka bibi say brenya papa asemi koso ane maame bobna ebuoyi eno amudi school akumi bo me baba ko obesi emi o ene wonkron banyina yese bemma nsu nti bemma ne de ne hyehye no sa bemma nsu onyi ni se ka obinti na enmema wuntem ja mai nana memma ewo na sem de enye esu a yensu na memma de bi me se eka ho bi de sanse nsem hye de manumu adi ro na ewe na what so wotimi nsu woso ebeka so yehufo wotimi nsu enti eno so ene o ka eno kramom na hyehye bebre ha awreho so kum so enti waso me de so yemfa so ati say bia wo yire kura se be wo yire abro obati me bu be ma ebi ho enti se wo yire adu afa kwan bi tesa so a oko kan sam kire mpanyimfo na waso me de so yemfa na ye ho na ku police station ade me case etia me yere ene ade as me yere abom ne na se amra bi abroni mra ama akwanya kakraba ofa ne kura akwanya no na akoka police wana bitom wansero say na numo ai omo de report bi by say emema na say emema ye yo maya kaya de wo fie kosoro kakra abrante ba ko bi say mekai wase na irin ko so di police ba ni timi hye na ni so na ekwan da ho no na mpoma mu wa hu esu ni nyina no ontiminka wa no ka kire ne hye no
sese yenye den emema bebre wo haw okokan ya de besrew ene hyehye wo mo na ye obroni awade ye de ho akwakochim kane no na awade edinde nso na nya den bebre se ne ansa na oba no ba betena wo fie no na wa mana ngoma wa mana krata wa mana license wa mana certificate dada adwuma wo nya ya ma certificate so se na tie enti wa mana certificate ni wo adwuma ni wo na yo waje paper wie ye fa ne se wo JSS na wo form apene e certificate amount enti wo sua de wo sua de wajo set dada nti wugiri se ka ho bi set na so ne je be free ne nsam no so e den so betima san je set ne o de man ne o de manyi bi mu yense sa kasa na se be ma nsu ne ma kwan ma mema ne sunsu se ma no na obi abonto ne yam na usua ha na usua kire no eno so ho usua ha na tie usu no obi aso ayo of I am at from rem number ne 0302216561 and 0302216562 Fre nenne de wo so asua yentwetwe nkommo edie na wosua na Emmanuel Mensa was a program we me papa adoboten was true talk asemna na moka adode na true talk no ka uche mu anka no mo beboa Elizabeth Keller sanso di bia ba no say in fact I don't believe also on the onye ni sesikaduro ewo ho wono ne de no na disa message awode aba and was come to Spain was a brabruchi ne behe uba spina things are better and easier here yo was say enoma ye the ono eja back wono kwa na kwa na kwa wako hunu no waka was say ya atum hello mbacho wani but your friend Mafia and something new house Mafia yentio but the near Danny the Mafia and the parish when you pay the whole ya sika me say nkunim de betunya abawa yo me da se Mafia nyame inshallah pa hello mbacho wani good evening Majo you're from Helena make us if you are gonna do Helena ye cha so adufo nyina yentio we me ko $2 bi pa ho so do ko bi he e wo fa no jon ho na ayem shishin ko tinti mi chima ya ko hwe ni pa ko na be ma no 10% so one farm mama na wo bag ma na se na wo net sen ka se pa mema wala ti nko ntumi kan tu wo lock mpwen ye nyame be heso no wa sha wate ene wa koma pa nyame sha hello bacho hoini bacho fame what's udini biu bacho fame kone ano bitre yo kone yentio na kaza frame bacho frame madina yo yentio me bacho ebi ase ewe ho so wo bre na wo samwani mfifiri na wo di yejuma na wunya o yesen se o kotumrika aposen panyefuse ye fiti preko ampoyesen esa muja neba a woman ya woyen ni nyina nya adidi akọ ena afeso me to so biem emmi emerma se emmi ye mu bibia mu ma na na honye den monka na hu no ka hu bi ena emerma na ye den ewu ejamia no emerma bebre wa team nanso esanse yes oberma nsu ye de hu no suguni mo no eno ka hu bi ena ekumerma tinmerma ade hawa buwe wana na den na ka yes stop pressure na ya re atama yo udi ni bio me pa so me di obitre yo obitre da was why yensu na monka se ekutubunku mo why ade Mohammed Sedu message awade about me di free Italy ena eba Italy or se Catania ho na wuti free was mo bo adwuma hello good evening majo bajo heni patro ye from Ibrahim yentio o ka se free East Lagos yo yentio what the me case no practical pa na onwa no ka bibi se yetimi dum nipa sunsun no kure me businessman na say na nyama kosuma me pa all of a sudden na nyama ekofom nti mi tam na tikakra kwaye consultation spiritually America tell me business partners ni bi
ɛna me star man tiakie but no man is me and me and then na mo kanu amama jeedi ɛna de kapo no so na oya yakosi sai tobo oya yakosi sai oya no me wo sanyo man improve no man pick up kakra ɛna de to shi mienu so ye family issue nipa na o tre me say ye do me tusum no ono asa ka che me say me kurum me frisrim busum bi wo ho ba ye wo Islam ye nso busum da ba ka che me say busum no tete ne na nanom esum no ono na o protect ye any other museum be free but o mo tre say busum no say no ma say ye ma no ache ye nyama no okanya to the extent say o say me ma me wu enemy pra pini wu na efri busum no nti e o say me ko na me ko amamra bi ma busum no wo de no nim e o say ye pet down wo fa e o say da ko ye beto ye nsa fratifu ni bi no ma be kan ye ho na ye nyina ye din komo no na ye de opanyini ne komo na de ne mu mabre ne nim hello ba cho wani your friend George of 84 yo we ka say friend tia yentio yentio de mo kan say Adom obi ntimi san obi ana wontimi kachi that say na menti sha wo man du a e de amaka obetumi adi obi achi obi bedi wachi usu bedi nkofo achi but you say onyame eneme pa mo why dear hello good evening ma jo fa cho any Pacho Jacob so last we invite one Jacob Otobo o de ento as makasa sisi na ne ka ho asem nti enne de na wona ye che nyama mu kan e ade a SEO emre bi won me ba ka na me SEO o mu fa soldiers ewo bema camp ewa enna mi ko no ni yesisa abuba sa kitikiti no a ye di ye gravel ye yellow le kwan di gu ikwan so no kitikiti no chips no na ye tu America wo so the whole day ye see e be fire na mi na ya see ni nyina tata eye moja eye kuro false we en fire enti nyama bi a see enti de esi kofi brenya de ma esi no o se be mama omuso mu a the way on be treat you no o be foul nyame sha ya fa di otwa to hello oh Debbie emfa last kwata Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me eni guso e de ma no ye guso esua de Ken Shasha Dominic message a wode aba no say great job so na Mensa Justice Joseph was a bravo Italy ho ena me hello good evening ma jo mpa cho hoini me pa cho ma ju great da command yo ni mechanic say wo ye ni abe ma benya asemo no e favor then na me say ye bompa yanka ye bompa say nyame ma ye nye favor e wo nipa eni if you say o mo so ka grofo no so ka you so ban kan o e favor na ye den ina ye ni sa na o ka say be man yisu me pa cho me wo fa di osu pa me ma me wuye no osuye nti be man ebri mu isu nse ye won su na ye won se wosu na so wosu man ni na tem de me pa cho debi ye dance ye fancy offer mama Sandra ye bre ne ya ye bia ne sa nti no na se ye hwa ni mu se na wotwe awurade ya adom ade besim ne de na brenya nya ye boga medical team nti no ye be boga na chidi besie na ma membra so yensem a ye kan nyina di ho dance ye se enya de ani hu nko na ma obra ne ye obra sa wo ye hunhum nipa ebia obi hia mmoa se de ne ye kan obi ho na nsoroma ye dum no obi nso ho a wo hunhum ha akwankyere bi ebre wo so de tu anamon kra ebre wo so de tu ne nai kra ko ba bi kra wonim what was se nipa na pe mmoa wada ma hin obi nyam wo sapema mediani na oja Nana Oja. For number no so mo be am frame as a whiny. Your friend Nana Oja. I'm frame whiny. Midini Nana Oja. Aha, no sapema. It's a wrong road. Aha. Me telephone no money here.
0244 0244 92 92 94 94 33 33 0244 0244 92 92 94 94 33 33 we bema obema enye adwuma ana oya oba na opa awo ana se wankasa otum so obon modin wo abrabom nsinyama mu stera na ye di mama me papa mentena se ebia hard lock acho ana star dum ana favor dum utu anama na oba eya haban enye duro enye bosom oba me de ama ina me de be se mna de ama me de be lucky so de ama ama we dware ama bibia ayo okay e de ama wo akontom no nim se nyama mu aden o kata se ma basa o peduma wunya tembia wo hye na mba asomasmo papa mama entena se frame na membo na kwan bi mfa mawo na wabechemade kumi unim akonya ba konso wo ho ne se me wa asase wo me ton o ton asase me ton asase enti ya masase problem bi eni enti number kro na na ne fatu dwa bi won ne ensori so se o pa asase aton so a frame number no 0244 92 94 33 asase ne papers ni a shine be my invoice shine chewejo ofa ye ko mami bi wo na no eyina o kas o kyereye no se wo de tu sika might mi bo sika ho ban no obi antimi amfa ni bone amehwe no ya na amanfo frefre me pese wo mo na me pofa number to de bi kura na adwofa number na pese onya adage na bo no mako yie mame na number ne ye 0249 59 80 81 0249 59 80 now we come ami bi asem mami bi e wo chebi government hospital e fe ne dia de fe na sister Tewia sister Tewia anase ewiem na oton eye medro bi me oil na eye obodum oil no oton no hospital ho nti na ewiem yoba no bi afre no ni program opepa ne Kenkan Me ni dini bion sister Tewia we tobo of sister Tewia we sister Tewia dia Kenkan Me sister Tewia wo dia eye kibi government hospital o nurse ho yo ya no acha na mame yo what the catch na dada international sister Tewia ye chiao na chiao chebi government hospital abusia dia duru ne dia on ebre no Pitro ya fa dwumadie no ensia medin de obidom bie kwakwa dukumi enne menam tra dwumadie no edi ho kyame se de da ye no na na se bosu nyame akoa ene kenkan ye enwoma no ede ma yen top multimedia adamenti ene ne wunya bitie nti bibia fa media ho bia na number no me pa cho free 0244 022 778 0244 022 778 chakwa ine bomchi dombo madonten dwumadie no opanyine Abdullah Awudu general manager ene sina battery so programs manager Joshua Tigo ena wo manfo a wo mo so hwe ye mo amutie ba bia mo bia nyame hwam mo de messages by mo frɛ ye that's ne adomdomia ye besanso ahia de aduru so anwumre nonsi abremu kase bɔne de bre won ye wia iro no finance ene bayre sengege total 2 kofori dua total 2 ye we ya pe ye se kɔ na afi ye de commentary papa efri ho aba no kakami o kakami ampo ku